kwado me hoye oba show so ya Bible kro e bi focus ya shinap kasa prekoni bodu apede Bible konya so the Baptist shalom peace sister de wo ye no ase mempe de wo de ba no wakata wanim enso wo nkasa wo mpese obebie wa no e hye mebufu sabi obi amefo so ti so hwe na be ha wa fa Bible to ne ko ya bere page Bible ne na bodi e me amasewa mikra Bible sa sama me be kan asema me be ukre trodo mi nitro onya me boa me oba se wa sembe na asie adaworo asema asie ne mpa choma lady mene be me bi wale ni hobi ma ne so awale ni hobi mbe mo wale nya asai 8 years oh eno wa ma wade na gu na atete no doso na atete no doso den enkomo ne free baby na kowie baby watimi awale ne fie mi wotwe ema baby mienu nkra mienu penini wo sai penini wo 13 years na ketwa no 6 years awade ne gu yansa na otu kwan ba cho an awade ne gu yi abe mu ni egu ye be 4 years aha na ede ne si na ma penu doso onse mume sa oh woni ne tena mo frabrim mene ne tena che kwanza ni mo ansana be 3 years ansana mo ware ono se santini ba cho an o wa no e de adwuma o ha na okokwa so oton de okofa enema mema nema no abeton na wo so ye de adwuma mesusu na me odwum na oton de metonton emo tin tomatoes ni hu na adwuma wo ya no eti eya wade e hyeda ye wo hade anampra na mo wo me ba cho ye me hade aw na ne ede enko na si ya wade ntimi gusa mense mebele eti di asem empra twen no fancy twen me ni so esa na ku ni sunsun and oba bi akrampe ese nye oba papa bi nso no ba akofa no ne na ase asene so da bo fa ma papa po asenka wo kura no ka wo be hu se mi ku akofo oba papa nya hwe na de obekọ akofa no tantan bi a won tumi kura wo ma ne nsensuo ma wo no me bo ami se champon and pe ada ni kwasi ebu sa to so ma tan so bi ka samba so so ne sa te sa akokonya ade bi no so so no e ma mama oni na ho eduru mra se yeso ye gira ne ye ko ada ene boga ne de ben enti no otwe mpran wo wanim e ma wo hu ye ko dukuro ma ye kura me hu oh na so na ka to ani e kura nso ku e ma ne kura de e bi ara beti ba ka to se ba ma buwa on twe mpran fa wo de fa sie mpo ka se na so waja wo kwase mama me na me ke e wo fom ti me wedin na me siminti e na me so nti ye tena ase okay empanifo tena ase asofo nyina ba na mu gu no e na egu no me ka me nsem na se emu oya ebusa no so enya amane bi anya da ammo e no so anya na adwen sa wade no obeje asi ho aha onye na adwene no ai no so anya na adwen se munyai na se mire bo ka che me se won pam me na me ko ye meme bi sa wede no me pam wa na abeko eni na nsa no na mba na ne site nteche ne sere na suro ko ya che na se nya hwe mi fie kwa so tachi ma mi kofia container bi a mi to ma de mi se champo o ma ye nkokora ne emerewa na abedu na papa ne bo epru o tade ya no wayi ama ante no abeyi na msuwe se so ye abrante ha wa ha ne yere a na de wa dwere ga wa bebo epru abegina no oton ma na ma me no so yi na ni tini ba bi kura na mse ye ante no e ba se ma no so yo mi wikiti o mu eno anu no ma me no so yi na ni ti ba bi no bi sante wa so otokosi o no eno ne bo na sai na mse wo mranti brem ko ba betra betoko David ajo so gu so kora to baby oni nam wo hwe baby ehun no epru ba we bo papa cheta poli wo ton ne ma be ko mo se container mo mi se edura e ma ni ka mi to mi sira to bi kara mi kwa me sirisa me se mema se die wodi ni yira ni e woni ma ba wa brem wo jonkola ze ya na de wa bo se na ade na yese nti ayo so mbu ame because that time need what ka je me di yawo mo
Any daddy chichiro. Yawo. Yeah. Some kase oba pa oba fefe. Eti be hwedi nsa na msiminti me. Na jai twam. Na me free mu. Eno kura before say me be free me ka chene say me hwe say that asetena ne si ko na me am timu say odo nasa. On ha da ma me me. Ebi awo so no wano be wano nye. Me hwe wa be oba wano odi be nyia no. Me na me ka kire opututu. Me na me ka na da wo no. Wo ye wo ka meka. Wo ka meka. Me fa nkwa wale. Na wo ye wasede. Me ya. Na unu matopa bu. Me nimbu pa. Agito. Mag, am I any so asidi eni mi am nyina ayo. Sound. Ibia. Na bi Kristo Nanka. Am I any so asi? Ye ni bibia ye. Ne wanya be ma papa handle yia. E no bi beti wasem. Because ye wa koma pa. Na esa ne me ma pese take you for granted. Eju oso gina se obe take you standard. No obi be ka say. Am I any so asi ye ni modo di pa. Pa. Happy BM. Yewu ade am so pa. Yeni makrokro. Sa. Yeah. Eni so hye no wa bonten. No kure. This when ya be mo ye mature. On to wase. Office. Eni nyansa. Ti oba na ni so hye ne so ati na ni so no okwa. Wo ya ne hwe nye yi. Ape oba dey. Na chiri futuro na be. Kura. Ofiu kura. Enti wo hwe na de akeka kro no. Na mu twa so. Me pa ne chokra se on ha da ma me wan hai. Ti me yen kakran na mtimi hai bi. Ti me hai bi na me connect na se nyina ne se me na me ja wale. Se man tana se ama na enkume. Nti wo bo ni tiri mu po se we ni hwe de ma me. Mu ja ware ne di sense na otu kwan. Ja ware ne di be 4-5 years asa. Na sa tam ne nkra ne hwe mu ne te sen. Nkra ne hwe mu kra na me bele. Me bele obi a oni me ja wale a wa ma me hwe. Nkra ne hwe mu so na se akoye chimpe bi. Tua na me tua bi. Yes, edidie je say ye miensa. Ani ona oye. Den sinkrafo me mani bia. Adopa wi anwumle nso anopade no kura no no beso obefa ni nyina. Edidim saa nipa de onso na obi ya de amane mele. Minim saa adwene no besesa saa na tie. Me so ma mehwe. Na woni ma beche ne yemem. Matena sidi ahu se kwase abuo. Me kra da mu kura odi yawo. Ma hwe ni din se nkono abetena se nanka. Wa hu se wabu obi kwase a. Nanka watue nipa koro so ka wanya na adwene. Nti saa mele de me so mi hia akatua. Mfie watue akwa. Kanye. Ne kwa so ano. Ma ne di bisase. Na brampa se bonidua. Bondua. Se no so ye alternative. Ebe ko fast. Alternative ni bia. Adasa wo de beche. Na be bondua. Na be bondua kuno. Yimba ko. Asema asa. Na be bia. Beti ade. Apete no. Ebi oko baptizo nyesa. Manedi. Na niam omo ye ne chese wan hwe ya obedi ompo. Manedi. Wa wale yansa na woko. Onu ja wale fufuro. Wa wale. Wa mfo baby anso. Ma de na nyana. Wa nya obi anso anwa no. Ma de na nyana ho. No koi wa wale. Wa wale. E wa brochiri ho. Ba chan. Akohia ba ha wale. Ba chan. Ene na wa kan ma ne ho. Ene minti mincha wo de minti se wa. No koi nkra ne hwemu te sen. Oko ye nkra ne hwemu kra nya papa bi asa. O mane ni sua. My lady nkra. Na no de o mane di our sister. Fa bi ka ho na de wo so fan ma so fan o. Aba fefe. Na my lady me fa de fan ka ho. Be ma ja wa di wani am aso awale ni. Wa ma wan sidi kula. Me am modimbo. You fit nkrofo nya makura mintimi ntua. Bo so me obla wo sen. Obla me 1,500 nkola mi. Every month. And we been at the to school o me ko school bibia. Bibia. On fa bi nka ho. O me ma na mema. Ema ya me pa de to. Ano mu nusa. Penny de so open pen so ko. Piwa ko de betanse. O de number by. O tin nka da be ne twa to afre o tin nka. Bro nya ni. O si di enti. O ne na kaska no ho asem. So on fa bi nka ho. I know one in the car, this or blue over car. Only can was any reason is saying.
Chese ono no why na dwen se o mo ame mame nkomani enti se nyame bu ono se wo pese o kire me se yechemu dia ane ade pa na wo se yechemu e wo ho mu ye japade de ye bi woni no ho no yet no mo gu awade na de no je gu awade ne just like that ya nyi bibia ama ye tena ase no asase na mnim se ne dia no e ko bi ase ne sister dia wo se ne sister dia de wo na da ho no efi a wo si na se sister dia aye duma na che efi a wo si o se o de ma ne ma dia Matias o ma dia na se mi so mfie nwotwe akwantuo no me so dia na ade ma sa nti mla so se me so meje me chefa nti se me chefa kura me na se de wu benya de abrem kola no me so adwuma bia mpese me ye bia metimi aye me so o mo tra se gu awade no ma nya nhihye ni yi o de maame bi wa ktra so ba fefe betra hana sister nton na ade si edu kwase abu adoso Ghana wo kwase abu adoso ni egu awale ni saa na obi ba akoti ahesu akosi niema emema trice ano aye fin asi niema ya benkwa akeka manku abubu atopa efie nwotwe no no waprapra ne to